Hello. Anidaso Yesu Kristo mu. Ana pen shranka yo Nyankopon ne donti wa yimu amayen. Se brene brunyi na ahemrache mo machirechire. Na sinka ne din. Na nkamonso. Ano pray ni ayati ye nyina ye mu bebre ne te se mata ase enhwehwe ni mu ade oye no nipa ba ko so na niwo wo be hwe no bi won nchem kra anka de hia kakra kra oh man ese ni ana na adwene da so ne ho nko nanso nanka ensese oye no sa edamase sabru nyinara mo kire ye ntre ne kwan na bianga kodanko eni bebe kan seda na ye de mam ehu anam mamu ahemrache soro ma ho den na da mo mekire ye ne de anantu wiase me nya da nkwa amen Nyamisha bebre yada se wa fro kuma mama Julie manfin nyamento na nemu ti ono ya okese o mensi ye woni wasefo nyina mo nkoso ye nhyira na ne han nkoso ni mu anim kan emfi adom mu nkwa adom wo Yesu din mu amen bye bye Mama Julie say enimuhwe eye service enimuhwe ye hwe nipa nim ye hwe chese ade na ye nyina so that men will see pleasing men we should be very very careful it's a be out of na obi kura won chen a eduan obi hia bi nso onfi no kura de kwa koma me suma merade Erade nkan ho no mwa yen yetu asara yugusi ayi won pa bom se erade boa yen erade ntwen yen kuma ento ono erade so because of the love we claim we have for him may we never lose fellowship esanse yekesi ye doninti nye hia se ye be ya manu se ye ndofo no erade mfa ho ahode nkoso no mo yen onkoso mfa ho ahode ma yen wo mpa bom ewo Jesu do di ho ewo line ne so asunje nkan Anidaso Yankasa ekwani ye mompaye na no pay net etiden ya no pay papa no pay ye yenkoso amompaye peja on sakakra yenkoso abompa erade a ene yere kan wa yare sa ho asem yere kan wa doma ayare sa ode sa yenkra na yenkra hu ni ahwehwe titiri na yetumi ayamawo yigina sa asem yeso se ukosra mata ewonifi ena no pay wafuna oda yare sabira erade ma wo sahwe ento no so erade sra no wo room wo hosia erade ma presence enwura room hosia erade wo presence enwura room hosia na no yesuafo no wodan a na o matumu na mum bible say uwura mu a wemmie uwura mu na da wo adi kire wom erade ba bia ye nua bia ewo sesia erade wura mu na da ho adi kire no nia akana to ho nia eri di ni wire mu nia ewie ni moja nia ewie ni moja ye bompai wo Yesu dem erade wudin en wa hoden ento no so ewo Yesu dem wa yare sa ensan wo no so ewo Yesu dem erade wa yare sa ensan wo no so wo Yesu dem erade mafa ho di ento wo baso na wo ba yen hira ye bompai se erade nsanto wo so erade ahoden ye wo chefa ayare sa enye wo chefa erade mfa na ahoden ento wo so na erade mawonye adanse kese emanidie no nyam hye ewo Yesu Kristo dim erade ayaresa nye wo chefa no pay ewo Yesu Kristo dim ba bibia edu bia erade menwie peye hye ono erade die no nyam wo Yesu dim amen Zakia papa Yesu nka ho wate nyam nshira wo Hello, you're more about my 97.1. Anidaso. Papa, I think you come and come on so. Papa,
With Empire was a radical me yet na me neighbors, I mean, and also why in Bambofo, while on my own buying, or say so, may I follow. Think the acid be I am funny and Tamaya Bibia, who yes, we could. Amen. Amen. Yabompire. Also with you. Father, in the name of Jesus, Yes, I Lord. pray for Yes, your Lord. daughter Yes, in the name Lord. of Jesus, Yes, Lord. that whatever her desire may Yes, be, Lord. Father, let it be done in her life Yes, in the Lord. name of Jesus, that generations after her may say, yes, because of this woman, our family is blessed. Father, we pray that the manifestation of your power and glory shall be seen in her life this day and forever. This we ask through Jesus Christ, our Lord, and we know it is done. Amen. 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 Erade Father Santo Mosu non kosun shiramoda. Amen. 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 And ye kai was Yugusuara ewo Otwembere mu Lent mu na Yugusu ya we na enraya lunch 21 days 12 to 1 empire bo bere koso and a piebo is a restoration of your soul. Restoration of your soul. Day 2, restoration of your soul. Enra a restoration of thanksgiving. Ye bebo a home pie briefly bear 1 minute be pe na Obompai say Rade Fan and Sankang and prayer lines no call Grace Presby page team no the prayer line no post nina eguho unsabe to me aka ewo Facebook ubo Grace Presby Church Akropong ubenya prayer lines ni bi yemfa offer full chato papa ampache nka wonso I'm my Bompayama, or maybe a move for. See who had Ghana, Koya MPP bar, no, because ladies and Shabba, no, because MPP bar, ladies one Shabba. But Omoba, Omuja, the MPP for your body, I say, was on cry, and this of a car of CT, and this of also car, a mother of strong from cry, MPP for a car, also say. Yankee, na most buy it, but we see. If they are better, we are back. We see the answer. We see the amount. Yeah, I am a customer with interest. If you will be able to happen, the way it is, we eat. Now, if you answer, about a shadow. Now, many things are there. This is for independent people. I almost gave it for you before. I'm sorry. It is to say, the open for the cycle. No one will say, buy no. And your BPT again, PCT. No more money or more take Ghana for there. No be that about people, money. I mean, a manga, I want to. It's a and there might be pretty the work Ghana, Sassy, and say to what you want to hear. You later, I can part over the one, young from both. The more I hear, never be able to. So, I'm being sacred to go my number. You I want to. Namisha baby papa yabompai erade yabompai anopai ejinemu ede kumakro eni gidi ewo Yesu Kristo wutumi mu ebompai sre wonsa na obasa na wadom se enkasa ewo yempanhin yen leaders ne mpanfo erade ode won atuatu oman mia ene oman ya no se wonhwe oman na wumu oman ewo wuturo ene wutumi mu Yabompai senia abebar Ghana ewo Ghana amemusem ho yesro se Erade anopay nininem Erade mankunim di enye yendia Erade yabompai nia edi confusion ni basabasa ye na yinya direction bia na akoye nipa ni di eni pesemicunya ni nyame bia tetesa no Erade tu ni nyina asema yen ma omen emfa ne ntamapa emfra na omen ye krabehwe esanse we Erade na wudi nkunma ma yen ewo Yesu Kristo demo yeda wase anopai se wado modoso na wunhira be kese yeda wase se wadi nkunma ma yen
ɛwɔ Yesu din mu yɛde papa nso ɛne abusuafo nyinaa hyɛ ho nsa sɛ mama ɛni nkonim ɛnkɔ so wɔ akwan nyinaa mu Yesu din mu amen na mi nhyɛ papa yɛde Awurade ase na yɛka sɛ yɛde wobɛsi ha ɛna nɔpɛ yi na yɛmbre no ayɛbe fakyɛ yɛn ɔfrɛfo baako bɛn mu yɛsɛ mo fa nkyɛn na nyame yɛadoma ɔkyena yɛatoa so Awurade nhyira wo na Awurade nto n'anim nkyerɛ wo na ɔma n'adom nnɔsoma yɛka wo sɛ ɛnɛ exactly 12 ɛbɔ 11 afiase tutu so san sɛ 12 king wan ya na ɔmmɛsi prayer saa prayer no afternoon prayer na 1 hour solid into ɔmmɛsi first part na wodu hɔ na sɛ wayɛ nsinsiemu bi do wobɛtumi akakye along but woba mfiase a na wabɛtena se a abɛtwɛn Awurade senior Mary twɛn Awurade no bɛtwɛn no na Awurade bɛba bɛsra wo Awurade ɔbɛba bɛsra wo Awurade nka ho na wɔtwe nyinaa Awurade nto n'anim kyerɛ na wɔtwe nyinaa asafo Awurade ma n'adom ɛnyɛ kɛse wɔ wo so na ɔma ɛnsi wo yie Awurade nhyira wo aha ɛyɛ 97.1 morning devotion Anidaso Bere and yɛde brɛ wo nyame yɛadom ɔkyena bɛsia hyia yɛn papa a ɔtinkyim wɔ afiri ma yɛn ne din ɛde Samuel Kwadwo Akwazigi bi nyame nhyira bebree sɛ wonya bere ɛwɔ sabo executive producer ɛyɛ owura Kofi Anson baafo KB ɛna obi afrɛ no me din ɛde Reverend Nathaniel Kingsley Entsie yɛwɔ Grace asafo mu ɛna yɛne wɔ ɛde dwuma yi yɛde nkyia mu Akuapem adwumayɛfo nyinaa ne adɔfo nyinaa na yɛka wo sɛ na wɔtwe nso ɛnsi wo yie na nea akɔyɛ bia Awurade mfa ne nsa nka wo Awurade no mo no nhyiesie o na ɔma n'adom yɛ kɛse mechanics a mowɔ bepɔ yi so onyame nka mu nyinaa ho na ɔma n'adom ɛyɛ kɛse ɛma mo ɛwɔ ade a moyɛ nyinaa mu ɛyɛ Nyankopɔn nsa ɛyɛ kɛse wɔ mo so Star Oil ɛwɔ Akropong adwumayɛfo awuku ɛne wo nuanom Awurade nhyira mu nyinaa anɔpɛ yi na Awurade ma n'adom yɛ kɛse ɔma ne nkonimdi nkɔso ni mmra mo so ɛwɔ Yesu din mu Awurade nka obi bia ho bye bye